ɛde na chija no nanom Kumasi traditional council no na ye nan kwanta kese hin na bɔchi yama ba bio nti bre na meeting no ekoso no na ye ne adofo bi ni historians ahodo twetwe komo dia fasa de esi kono so ne so wi komo twetwe ni nyina tumi akwa awieye ha nyina yetumi hu sadi esi ekoye na sadi ekoye no omokasa edifa sadi yempom de ho nsam esitie wo Kumasi ne patafei osan kasa ye edifa ahunidie meche sanitation no ohwe sadi enne kra no nsuo to machin bepema no pei no nyina ye nimsem si hu se kenyu asi yente hu sa binsida se sukuu ni mu fa baabi na ejiri ye suafo ye video stop antin so ma nyina ye hu se de eniema esi ekono no kwasem ni na chiradwen ye pa akirei ese hu ye sa asafo ne mpatemo bi ni ade nyina soso atumi ayiri a na chese bola no de emene ye pa yi ohwe social media na hu se bloggers ahodo wo Kumasi na sentiment masha se posti kaje tia nim se no se de siti dwan ni padodo wo honom no na ehoki na maame mo nya ba bi ntina ndi dwa ene ade na ha dwen ye pa na ka ho bi e ma no nanom ye se ne regional